open on there so another tell you what that's what to far say with him. So the little is your or too much. Na no Banada. I do that. Now, what about the gym? And I Bechemhemaa Bechemhemaa for every boy. I say, or when I branch the office of the neighbor. Now, the delivery will do for some apparent. I want to be sympathetic. So, mobile and the almost say, and I am afraid of revolution penny. Any of you are penny for the can't home. And I jam in and I put out penny for the bed. I prepare and away. And says the son of a and the among called Tanoso, no man watch Tanoso, and on 1 9 within the court Tanoso. On 1 9 within the court Tanoso, watch Tanoso. And then he said, nay, you better let them know how much to for so my pen and then not this year. See a buyer, a ball to found and a prevana which are paying the dance, I say. Nine my boy, a branch, one friend or no, which are paying, any man paying for a movie, I'm on my. And they said, yes, I did. Until ye cannot, yes, ye night, near Famra, the banner, and I don't know, you will be a Kamadaro. And don't see, they don't see you rain. The super church. To the same faster, they will check the seal. I remember 9 miles in the department of going in our judge. Never told him when I was open and said, I'm my mama, and I'm my son, one of was smart. Jamming up one of my dear, and then the way she wants to say, no more. Oh, you, I don't know. What's the function? Then I watch you and say, and I'm a bishop paying bar, and I'll catch and say, I could just see them and let free, no, I check. And them self intimidate to the some crime I am arguing. Into a cancer with sending me now, met Nancy. A year now, what you mean? A brother could see the cedar. Intimidate to any Emma, medical summer, the chairman, any me of an air and papa, who don't call the feel of a friend of mine. To buy. And I will not be the truth of one can send money department son by. Timidate to any a brother met Nancy. Nipa back on the buy, the female bush. And the Koda met Nancy. Nipa you buy. Yawa met Nancy. Nipa back on buy. If you that, it's Nancy no, or no one can service your penny. Any and buying for. Ever slap on Yama or no one can say I will in a chimney. Intimate and sanity. If you're damaged Nancy, will be a memory damaged Nancy, and a nipa back by. For say damaged Nancy, will be a it's Nancy if you know do a copy of me and son. And I'm a point. Me never man penny from Qua and then make chairman and that. See, consider on a point. It's your point, and I'm a man. Me I take president. And they said, Matna Siri. And I'm a friend. Or no, I was shopping in the baby fee. And I'm a catcher and say, Matna, what did you back on the buy? Or my young son, no more buy, and I'm so far. Matna Siri, my dear, you depend and a buy. And also, me and Cassami come. And I'm a boy, me better. Indeed, I actually, yeah, maybe a question that. The draw that, and the president of Suma, the chairman, some for country, said Jordan, Max Nassina made you pack, Siana by, and a more catcher you fee. It's a chance, Jordan. The chance say by noon, the man known to. And I'm a chance, the catcher and say, the catcher the chairman, any actually catcher will say, or more cock, no more country with your penny. Roman from Mampany for a few years, people buy me, son. Roman can't tell no Mampany for or one kind of no one right. I'm quiet, as someone make a tell me said, I wish your penny say, oh, ma, no more call, but we shall fear back. Ain't you, part of what's into a moment. Ain't you more quiet, so we are dancing. My chairman, my Bechemhemaa chairman, enemy chairman. It's a Mampany for you.
ɔmo de ɔmo sɔre ba ɛma ebi mu kura ɛba ma ɔmo bɛ sign ɔmo sɛ ma ɔmo ma te me tena hɔ saa times no ma soma ame afrɛ aka kyerɛkyerɛ me hia na afrɛ gya Asantehene ama na ba nti mpanyinfoɔ no ma mpanyinfoɔ no baayɛ na mede tu ɔmo anim yɛtena hɔ kyɛ kakra ɛna mede tu ɔmo anim mede tu ɔmo anim ɛna meka kyerɛ ɔmo sɛ me nananom sɛbi me ti akonnwa so mo na mema me yɛ sɛdeɛ me tie nti me ntimi nkwati no na nananom me gye nsa no wieɛ no deɛ nananom so me daeɛ ɛyɛ nipa asomasi a yɛfrɛ no kwaku ɔsɛe gu nsu sɛbi me nana damase ne nananom ne maame ne akosua aloma na meka saa kyerɛ wo enti ɔyɛ a na mede ne kyerɛ wo ɛdɛ ɔmo kyerɛ ne wieɛ no ɛna me kyerɛ din no ɛna me de ma gya Asantehene me kyerɛ no paper so ti gya Asantehene no ɛna ɔde call nananom hɔ nananom ahyɛ nkonnwa ɛhɔ ɛyɛ clinic esi ti ɔde ɔkɔɔ mo hɔ no kwansi no ɔbaeɛ ɛna ɔse na ayi ma ɔmo se ɔmo ate din no nanso ɔmo nyɛ adehyɛ eti ɔmo nka adehyɛ fie hɔ eti ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu aberanteɛ de hyɛ aberanteɛ na wɔde ne ma mmienu ɛna ɔsɔɔ ne nsa na gya Asantehene kɔma nananom ahyɛ nkonnwa ti ɔmo de kɔma ɔmo no kakra mi wɔ hɔ a ɛna ɔmo san gya Asantehene ne baeɛ na gya Asantehene nana ɔmo agye ne nyinaa tu nipa nkuru ne nyinaa nyɛ asɛm biara anka mfa ne ho obiara sɛ ɔmo sɛ ɔmo da wase na gya Asantehene ka kyerɛ me ɛna me so me sɛ ɛna ɛka kyerɛ nananom sɛ me da wase ɛna me sɔre eti me de ne kɔma nananom ti nananom so sɔɔ ne nsa ɛde ne kɔ tɛɛkyi ɛnam sɛ yɛyɛ atafo nti na ɔsɛ ɔmo de ne kɔ tɛɛkyi ɔmo de ne kɔma tɛɛkyi ɔmo firi hɔ ɛna ɔmo de ne kɔ tanos ɔmo firi hɔ dwuma deɛ oni hɔ nanso abɔntendɔm yi wɔ hɔ nti na mpɛ sɛ didi anim adansi nti ɔmo so de ne kɔɔ hɔ enyimrɛ no na ɔmo ba no kyɛn na ɔmo si nana yɛwie ne nyinaa yɛde na kɔ atafo nyinaa nti amammerɛ kwan so no yɛbɛma tɛɛkyi akɔ srɛ wɔ Opemsuo ho Opemsuo hɔ otumfo Opemsuo na wasrɛ kwan ama nti ɔmo kɔ srɛ yɛwɔ hɔ nnura ɛna ɔmo frɛ me sɛ ɔmo akɔ srɛ nti ɛdɛ menka ho na ɔmo mfa de hyɛ branteɛ no ɛmɛkyerɛ yi ba nti me baeɛ a Asante amabrɛ ɛna wayɛ ne nyinaa ɛda ase ɛne hyɛ ne adɔsɔ akoma no etiɛ koto na kwawu sɛ asemase ɛyɛ Bechemhemaa no amanneɛ kwan so sɛ esi hene na ayɛ ma agye dwato awie ɔfrɛ sɛ bikɔ n'ani die ma ɔbosɛpɛgye na emu sɛbi ɔbrawo bɔ ɔmaneɛ ɔmamma sɛ wɔn mo a deɛ ɔmo nso ɛka ni sɛ maame yi baako na ɔsɛ sɛbi ɔmo nyinaa akɔɛ na ebi ba ebi ama ebi asɛ sɛbi deɛ esi wɔn mu mo nkyɛn mo nkyɛn mu ewu. Odunfo China deɛ mɛka ne sɛ deɛ yɛka kontire deɛ yɛka ne sɛ abusuapanyin asɛ ɔyɛ ayɛ twita fi sɛ ɔhema wafa amanneɛ kwan so ayɛ bibiara yɛyi invite mo mmra mo ama afei yɛwie a mo se wamfrɛ yɛgyina sɛ deɛ na nka mopɛ sɛ ɔyɛ na kyerɛ sɛ nkɔntra ho ama yɛnkye na mo ba wayɛ ana ɛnti kontire deɛ yɛka ne sɛ ɔhema no wɔnam amanneɛ kwan so ɛna ɔyi ne nipa nkyɛn no ano Denya ase bibi ma hɛ ɛsɛ kontire no mi kɛ kontire ka kɔn ti dɛ nana ko kontire ka no mi sa fi sɛ ɔmɔ yɛ ayɛ. Frɛ mmaa a wɔwɔ fie nyinaa sɛ wɔn nyinaa mmra na yɛatɔ ne ti ma ɔmfa nto edwa mmaa no bi gyina ha ka sɛ wɔn ka sɛ wɔn ɛrekɔ ɛna abusuapanyin ɛsan wɔn ɛma wɔn nsa akɔɛ akonnwa no nso ɛda hɔ kyɛre saa ne nyinaa yɛ asodie kɛseɛ ɛsan da yɛwura ɛso ɛno nti sɛdeɛ enuapanyin ɛne me nua kokontirifoɔ ɛkaeɛ no ɛno ara ne yɛ soso yɛgyina mu sɛ ɔbaa hema ne nipa no a wɔyi ɛde aba no ɔno ɛne hɔ tumi sɛ oyi sɛ nipa no yɛwura ɛnso mfama bi a bɛbɛ fie bi awerɛkyɛwerɛkyɛ saa
hweye necessary what amane kwan so wa wadi ani mu akosire bi na akosire bi no na wo hwɛ nse na ahima san fro no no nka de na wo begya de wo wa choose no akosira man na kɔ ni ba fro wa na oti wo firi ho amane kwan so na ahima kwan fa so bia ya Asante amane eti munya rekyerɛ no na monte ase na akonwa no enye bench nipa mienu tu si so enye ye e dia ba ko na betra so odaroma na ahima fa amane kwan so odaroma ye stress for the tu so odaroma group na ma kwa wa na pe mo so wa na pe ko fe man pe ni una odaroma so na se bia to aba e bia fo bia fi aba o fo na kade ase abusabani so yin wafu baby oh ade maso ya bayu yemo to obi a to bi afi ana se bia ba to sisi ya ade bi obi a to bi achi to me no ho na ewu abusabani de e free sabe asi bo to fo mo ape no pita se sabe o ma o ma ho to no ye ba yi was shey na o tweda ni nara o na ho charge boy ni nara na ho charge boy then o we to be go ma be che akọ so no ni wa do le bai wa ye ko pa so ono be ku ira daruma ya chama tinsin na nanu ni da ya gini na ai ma fa ka papa so amama na amani akwa so ado fa so yi be ma o de brawo to daruma so be sese for anu to so ira daruma na nanu ni na la ase na ai ma fa fa so no amama ni amani akwa so ado fa so no to daruma for anu to so wo fa me chire wo what did you say from Asantehene Wambo near Bechemhemaa. Now, you are a people and a free one. The name of Hilla, a free one, and you two for any now, after and so of inside, and then two more outside. But for two workers, I said, you have to make everything a pain. That's when you are, or the Aboriginal Aman. You are happy. And as a Opemsuo for a mouth. And still, the boy up some children of blood. But higher this year. Okay, but not which has want to now, continue on the rich ever. Continue the good rich which was it. What do you remember that I don't know you? Yes, you have not because that's a picture. Or two, how can I have a baby? I had a baby. How a baby? Oh, we got to put this in. Well, that's how we go down. Where is it? Where is it? Where is it? Only the small hour. Now, what to me in the language? Where is the small hour? Where is the small hour? I had no two more than energy. We have been doing it really bad. Never come as I get you know, and then anymore. What's it? Say, Grandma, the window on a movie, Denmark. I said, and yet, you never even know. I'm sorry. Unino. That's another. Huh? I'm not going to be able to see. Okay. I was going to say. But Unino is a Unino. So this year, no. That was what this year, no. That was. If I told me this year, no. I'm wine. I'm a Akosua. Oh, wait. No, funny. Example. Menana,
busa pani so ni maame no ne abusapani woni maame ado bai woni no ose maame do ni no an pani do ni no Anaduma. O de la gaba te yi no no. Nana me pa cho me ba pe ni no no. Ba pe ni no no. Pa cho ai. O de boni o de be ya. Me pa cho me wo fa. Wo fa. O de ba boni ni bu, wo fa de bu so pe ni. ya ko no o bi wa no wa Agabani o du wa sa muka. Mama do du wa sa muka na. Ai. Aso ade go ma fero ni no jo tu ni wa so bi anka. Ebo ya so fo. Kwa sa ko tu mo fa no ko bi sa batem. On se retrouve dans le parlement de là.